so na ohin popro no na wo Nsawam-Adoagyiri wono anso ne Ankobeahene a wo Akyem Kotoku traditional council nana Okoanadwo Afutu Dompre toso emienu papa de atodwa ekire mu se Okyenhene Amoatia Ofori Panin ni dwumadie bia wodi a woni hemfo a wono mu Adoagyiri wo mu enkonwa asase ene wo mu nsase wo ne wo mu di kotoma mehwe to agro bia wo mo ni nyi ho kura Okyenhene pese o kire sa ayi Nsawam-Adoagyiri fo se 95.1 Akyemfo na edi oman nti wafa ho na ene wo mu nsase no prindu sa wo pese wo de ni sa benkum left and right asese wo mu nsase ensem ye ti mi boboba na o maya na akokoda din ubehu na papa wo fa kire na okosie hye na wo prepre nti o mu hu no na se eye didi abom no mo so de asie kire sa akoso ana na kire se ase enyema no eye agine nsem dondo eye afono tegare enti nei wo pese Ghana nsemtrofo eni abam mpanifo enka asem ni bi ema wasanso kire se asem wa ya hensem enye aban bi asem ama aban fa ne nsan kofa ahensem bi am no nya na mra no traditionally enye adwuma na ba homa so na wadawro ma han ejo ye na mame nana Okoanadwo Afutu Dompre a otoso emienu nana dawro ma wo de wonsem bi atodwa kyerem se Okyenhene Amoatia Ofori Panin wone mu edi kutuma menhwe to agro bi wo mo nsa asesem nana dawro ma kyeremu e wa mamre kwan so yo mame Adoagyiri Kotoku fo ye sumu Kotoku na esa semre no kure de aban baji asasi so de adwuma bia makanare ntakodi aban sema yi adaso ne mo mahensem ne de eye nansen ya na otu abofo ba se obisi ohin Adoagyiri enti yeni empirifo akasa ne ye se na daruma mpacha nsem onsi ya na ya hensem ti yedi nkomo yeni ne yie wan na tu bofo ba ye se obisi hene e wa Adoagyiri leta ba no se efiche bia FM 95.1 ba ye efiche bia ahemfie nenso yen Kotoku fo ye obian chebi mesi ohin hada free late 1771 obian mesi ohin hada nti ene de nim de nti a waba se oba besi ohin wa na me pase me cheche mu kakra chirem Adoagyiri hin bia wawu ko ena obedi ade na oye ni amohu bi nti ohin sori ana okochiri ebisa no ni musasa ache ye tisu ye chibi fasa di no okoji eto wo honum be owu ye no na akonya no fi wo munsa na aba menchen na bedi ade efie dunu ni inu yanka bi chebu yanka bi mfumu ye beti anse chebi hin se emrante bi ha won ye fashion against me se obesi wom ena titi adane se ye si ye mpini a apolisu abakuru a ye bi kukuru mamai iti na sema wono no ye de yanka si esi ohin ya ohin wa hadada mfie dunum ni ohin wa hadada nti o ho bi a isere ankasa isere no o yo mahin eye mabu akwa me ya Ankobeahene ema oda Akyem Kotoku na me na me Adoagyiri hin isere no ye metipen no na me na no kotutu na no mesre no onya ya henie no emfento o mayen ye nsum abuakwa yesum Kotoku nana ansa na nsemi odi ba nsemfofo aproso no ensem bi se sabe aso obi beka se ye ntoa ba e wo social media so abato de no ana so kokromoti wakono odi akotim sa na enkomo bi se yenni e wo nsemfofo aproso amamre kwan so mosim etu abofo amomako Okyenhene ahemfie akire ne se sei ne tie anasa bibi sa akoso na mom yinuwa yi na ni pese wode no ba for mahensem mu enokure asem ne ba no me mantra so ikomi wura ho osiare ye Dr. Tempo Manso otoso Akyem Kotoku ma ahen ikono ko bona mane
so no so jina no ba e kratare koma o ma panyin IJP all stakeholders including Chebihin say ahane de yesenara Onua 95.1 awu akwani Kotoku wo Akyem onya ahini no asem enfento enye ne mpeso asonia itimi miwura edi huma koma no edi bia koma man aban edi bia koma IJP mpenifoni na odikrat akoma inti ekunu de enyemeku Akyem Kotoku foko na mode krata no koye no moye bia ba emwe bia maye ne mu di ni man se aban panifo atu apolifo begu ha ombe se basabasa bia ma otifo ne ba kro mode ade na wo mo abaye nti a amasese anibra ba kakra yi omudo so mbaye ntombaye no omba mahemfi mino mu kasaye mom egi manu ba se enokwe yemi kan enokwe 95.1 ni obia mesi ohe efi ofani oripani neso ohi bia mpo mahanga se obesi ohe na de me wokran se Amoatia no beto aduagyiri hin a wonyen ba bi ko wa mekan chen se otunu no de ohi bia ba na mi tini na se minu de nya amana basa na mum ne se mpenfo bo bi se ohi ni papa na ohi eba ni na papa ti asi ti me men kare ina de ti ma mawurade enti penfo e bibia o metimi aka bia ma no e ya Akyem Kotoku fo ode hye ye da se ne awiei ma me mu nu apiawo abusiafo pani ne kokasa ye ni din ede nana Okoanadwo Afutu Dompre a otoso emienu Onua ne ohimpopro wo Nsawam-Adoagyiri wasanso eye Akyem Kotoku Ankobeahene ewo Akyem Kotoku Traditional Council ene no ekodi nkomo no messages ni bia ba on ebia ba pa na ene de wiase ne aso wuju din wo Facebook ha no me blinky I'm grateful Kroboges. I'm grateful. Abusiafo afa yemra Facebook no so Shatter Billy. O se anopa yi ni awie pa de